Slampem Bogya no so Suman bene no kure oye Suman bia Suman Brafo one na eye Afram Asuo Afram ne brani da no ho eko a ekoso wa Effiduase man mu no one ne Suman a edi ni twa asa no to no oye Suman a fiti ne nase ebesi ne yam se na ayija nti oba bia na ade se edija odija ne di akon odija di agoro nti oba na wa hu ja na chesenye wono na ade nti ne fini nase besi ne sisi eyeja ne momo katrema so ewija ne bi onya batiri so na onya soja ni ma oye ma hu sampa wona na aba no so ho he ba bia otimi de fa empoko otimi twitwimi yam he ne de mfa ho se bia efiti ne nase ba no he ne kyere ne na mfade unsa onkasa onkasa dabi onkasa ade oyemu oyemu onkasa Suman Brafo ni bire yemu e kai lady ba ko no opena sempa o na tare man so wonje ade tia won sanye de enfamre no nti o chenso on naso wada so ade chi ne menua na toro mu nti ya dwene ho saa na ne yisan wo te saa ye bisina sam onkasa ane frɛ Suman foforo donc ni bi no omo mutimi eka na o kire yase se wode na ko bebi a owo wamene ko hunu no se wo sifasitie nti ama ehu aba akwara no afere watoro mu force asa ne ye frɛ Suman na ba Brafo no Slampem na ba ansa no be ya mamere bi ama na ansa no wutimi e bi na akaso wi no sa abo na no se de wahu na ma ne kan chiro bia wo mo se Slampem Bogya no ensuo na ensuo ba na ejanso na no de yi adwuma ade na wanti ensuo na still na ensuo ne eto wabra opagya no nisi ensuo no so betimi edum gya na ade na wanti ensuo ene kore nse ensuo no se kase ensuo to ya kase konfo akekere ensuo me de se de me ensuo mama me tase se ente sa yesire firi nyame wo se nyame pa se nyame no pa but de nyame aka no dabi Suman wonti men kase de nyame aka no me dane no de nyame pe no wo ye SuroWiase TV won SuroWiase anachese unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa woni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia ne be ba ne no aba betwetwe enkomo yene na na ben asanso ehia na na otete ye na na amane na na yawa akomo no ye wo Suman bebre e wo ho no be se na e da bone no ye hu se na e display a Suman ye fra ne Slampem Bogya ye ba betwetwe enkomo afa ne ho se Suman no okotu ye ana na e wo fie obi na de ma no ye ne na ba bedi enkomo afa ho no no nso adwuma potin a odi no eye Slampem Bogya no na adwuma potin a odi no e no so ye tumi atwetwe ho enkomo na akwaba na bia bako ni fanda ro maboko ye de nyame ne nana no ase ye ba eye da bone no na wo ka Slampem Bogya no so ye Suman bene no kure oye Suman bia Suman Brafo oye Suman Brafo a one na eye Asuo Afram ne brani da no ho hem se eko a ekoso wa Effiduase man mu no one ne Suman a edi ni twa asa no one ne Suman edi ni twa asa nti ono oye Suman a fiti ne nase ebesi ne yam se na ayija nti oba bia na ade se edija odija ne di akon odija di agoro oye Suman